amamre yanto nase amamre yenso yo mama amamre yenso yo da amamre yanto nase amamre yenso yo mama amamre yenso yo da free will come hina mena we reja pase amamre yenso yoda amamre yenso yo amamre yenu yo amamre yenso yoda Ghana man mwakwa ya abuadu masa achi abobiem menim se mo hoye se de misu nyame adome hoye enne meka ne se Kwame tuhafo na adọọso aden ena mabunu yempese yebesua abakosem yempese yedi anidie be manananom na yesori ayeye de yepei enensem a yebeka no baako efa Antoa ahensem ho baako ensoso efa onua bi asem a woka fa Nana Baffoe Pim a woye nkransa ehine a wodi kan anaso wo chekere nkransa man eho na ansana no mechi etiefuo nyina ne ahwefuo nyina nse nyame adu ntimo nyina mo hoye na machia de ote kokoso Otumfour'S etu Asanteman wura na machia na nanma dontenfuo nyina na masachia nana nkransa manhene ene nana nkransa manhema ene de asa dontenfuo no amu na yenam asenefuo no amu na yenam eda meyi asenefuo abakosem no ena obehunu se asenefuo no wonyina wotufiri adanse no a obetena obechechera makum ofiri ho no ebi ekotena Antoa ene bi nam so ba nkransa na eyame de se efa saa asem wi ya ho de dikan ma memra Antoa de no nche na Antoa ahensem kopie mu ewo eye manhia na ase tutu tumfo nyame kese eyi obi a oba behwe Antoa kuro na yesi efrekuo bi eye aduana e kan se royal so bibi na almost da almost Otumfour'S kasa obi ntimi nkabi na so yonko ade they will not accept the reign of Otumfour'S eye nsem awaka onse mrebi Otumfour'S kan sim bebre but me Antoa for said never omonyi ntum ne omaja tum china opani na ono Otumfour'S na say tutu ayi no se omra no mahwa Antoa kurodua no omo Antoa youth omo mpeno ne no apani china ye papa kwa Dixon ebutu Angel TV ho na odi amane bone de baa yenso ya fabi a chese yenso yare ehonsem ade mamu yenko yinkukutie yenkreti Angel TV for say omoso ade such wonderful report any munchi mu ahodo so de baa yenso unity ya fabia ai yade ehonsem so any amane bo ade emamu ewash fidie no so Antoa nsem no sei ena etie yaso so yenko na yinkunkuti afamra number 1 ye kwa Antoa na Antoa na ye kro no sada dada nyina Otumfour'S de nka wakanka e fana la bia Otumfour'S kasa obi besese who born dog na yi mum de me na fama de this is the first time say akonya ye so Otumfour'S se ho ne nkro no amanfo be chese omo ntiase entina chese ne asam no anu adene papa ewo eye Antoa ya ewa Asanteman temu na Nana Kofi Ofori wono ene Otumfour'S osetutu otosmienu ene Asanteman council for matter wo mo afo so se wono no so wotena Antoa kunwa no so nti Antoa when we from eno no na fi the announcement ba ya wo mu kyeremu aduana royal family e kyerɛ sɛ ebirum kyerɛ sɛ no wo de Otumfour'S de nko kasa na nka no ano no de nti wo nko a de o se binti anya no mo mpasa be ye no ano no saa wo de ye ni kantie wo mo kransa ye ni kantie wo mo ansa
Oh, I got to for my mistake. One more trying and so no coming and no quack. I did say. It's a slano. One man and so I don't say. I try to do a best in national to watch. I said, Papa, I said, I trouble shopping. Why, man, what did man, what for? Ah, maybe I said, America, I said, Sammy, Minnesota, me help. Never miss now. I'm trying to open a two. Who couldn't look on was a supper in there? Just shadow. Mr. Shadow, what to I never must I say? Mr. What was the message? Promise me by that time I shadow. Ediana Mabuni. Me de kan aka fa me nua wo Unity online wo bo adwuma pad ba de mesre ene se wo te se obi ka bibia ye hwehwemu ansa na wo so de atodwa enye se nsem na wo kan na bi eni ho na enso so eye onua no a wo Angel FM na any Angel TV no a oye sa ode sa na amanebo ne baaye no oka se aduanafo Antoa anya aduanafo mo ya ma akwa se aduana nkwa na abusua enso ye kan abusua wodo so pa kranka ya asonafo enti wonim ayina busamu yie Antoafo ya asenefo adontenfo no asenefo na wo free amakom no ene bi betena Antoa ene bi betena nkransa onwa bi so de kwetena agona to nyina ya asenefo na asem ne sen Antoa hina no ho ema na no tia asikadwa ewom se watena so ache ne mfie nso kwa animu na enso so asikadwa yenkasa ntia no to kasa tia asikadwa na se wo pa che se wo nka Asante ho ana eno na ma na konwa ball no enti eno how be lewum de atosum yinu Antoa mpanimfo eba manhia wo manhia no ena Otumfo'S ka kire won se musi nipa bebre na aba besre akonwa no na nka konwa to a eye wo hema ene abusua panin ena hyedem no waka wa asem ayi nipa koro no wode a kire nananom a esi ahene no wo mo gine tumu a nipa koro abaye hene na nso mo akotwe abase wo hema na nka mo ho enti wo hema na se de mo kante ne ye sa de a ono de ono watwe ne ho munyi nia mode ne beba enti ese ya abusua pani na ese wo yie abusua pani nso so a enso de ni bi ato akobi ono so opa konwa bi ese wo de ko hwanye yie enti je se mukohia e wo mu wuranim na mo aka ana Otumfo'S ema nanam begina ho se nanam adontenfo enkanka won na wosi ahene ewo Antoa ana se momogbo won na wo pani nyina di nipa nkro no obo won nyina di mo begina wa anim ena nanam se wo munim won nyinara so wonim won nyinara ene nanam a musi ahene ewo Antoa monka nia mo pe no di odi kan se me penana fori di otoso se me penana fori we se me penana fori ba akope ele ka se ono penipa foforo obian peja ne nsa anka se nana fori ho wa asem na mo aka wi a enye Otumfo'S na yi amamu ene wo se saade a ene mo mfa amamre kwan so mfa no nkosi apatam na afei onsai edi ebiem ehwa na opani be base nana fori no wafa obi yiri osesen wafa enuanum mienu enso wafa na yiri chi osesen ene wasa afa enuanum mienu enso ono onyina ada eno de setisade ayemusio na emomuntie ha asemwe Otumfo'S enka enane nano da de enti a wonane nano nie se obi di se adwuma na
on sem fata so ye abusua panin enti sa brother na mo amfahama ke wosenki ye tu na de so kura da enti se mo agi atum se waye saade a sa na mo ka se waye saade a ene enka se nka mo tu na de so physical ni kwa so oba konwa no kura owo se bia wo ho enso mo amfa bibia sa ama watena so na obi a watena so qualify so ye abusua panin de o qualify so odi hene if is a criteria ye di ye abusua panin sa criteria na ye di ye hene for no say the bank from wo nchira o ma dwen wo ho ni ba ko na de nchira no ma don ti for pan say emfa ni ko si apatem ada ba ko di se mani na wi na e ho bi yes Elra, ya tena say wa don tin your hot man na branch so the two see that thing our ye eduna say busua pani wantoa baya slow too for time kese kan time kese go don tin for so say dey obi for ya edina si apatem no eba dey go too for so be saya don tin for tun time kese o ka je say be Sunday na smile wonu later no untimi fa be si e kwan say the ohina ma e kwan si e kwaye ye fa hu ya ye mre no te da roma eno e chiri de bia say wa kan tam hu waye mu ade ada roma yesi e wo Antoa no e ho de ko na mi o mi ni so wa tu bia se bi so si e be kan tam kesi e ku ye be wo mo mo je ko so bia so o be ka chiri se ba ti so bia o mi o fa na brother mo Nana Forino, me can say Nana Fori. Neho, ewo, sabe, efia, ensese, odi Antoa, eso ana odi Antoa konwa, emani ye, sanse, wafa ubi, wafa enuafo mienu, ya ho asem wo Antoa bosomfo ho, ya yantini ani ehudwuma ye mpo na kakase yeswa ne yawa enunti mejitum se ne ho ofi enunti mesra yewura Otumfo'S ntam kantam kese se nananum adonten ede ne kokyere se ofro Antoa konwa enye yie ne se ntinie nananum medam ase Sembia betumani mamonga Asante sema mane asema na mfanga ama moke moze no ye bia benyi ko de bia ne nyina no na be me akoko edu no wodi ba wodi ngofo ayire no ne ne yo na obi a won fata bo yesi mane da ma dra hinzie so wako run ho akosre obi anka so de won fata ama Benjamin mu aba bom ye no ye na me rese na Martin se mi na me redu mi baba boko ko wa yesi yo Japan Martin ya kwa tonza se 120 Martin wodi go for him yet me ameka to say we want it ma ye di na me rese na me say ye nyino ntina bo na no so nkata yo na be yimbo so di akodi de mo so adi ma di oto azaz won na wo ma yino de manu atu so ewie se bo na mo fa ngosi apate Antoa asonya ma me dia bo na nim na si asama no no abo onkunu free ho odi akonya onkunu na me papa do say e wa do say e ba no ka e do say e wa ne ba no ka what dey mean no papa na no bi ni e ka e wa ba dey ja da me papa do say ne ba for to train ya sa ga e do dia ma ya ba sa na fa no na no tamo for to do me ba e dey ja I don't think for me near farm says here near Koya. I entidi ebiem fonso ba ebiem no Otumfo'S aye
enti no kre en waka en Otumfoɔ ka se enam se mwankasa mwantimi amfa kose woye abusuapan ni won sem fata na mwaje ato so wose fata so woye abusuapan ni dia ene no wose fata so otimi di hene na nanom so ayi no enye me na mayi na mamo mo ayi no dia ni amopɛ no menso me de ma no ato so se mo si ade fufuro bi wo hɔ a abosom no ankasa ebeku no na mo ababa wa na wo pa wo Tuas ana wo ye wo ka enti sa ne ye no wanwe ya obenya musuo se nipa kwae no kura se fi bi wɔ ne ho a enka wɔ se nka mo aka na dada fi se criteria edidi abusua pani enoa ne edidi hene ti se mo anka amaya nyi abusua pani na no qualify so ɔyɛ ɔhene abusua pani dia ene no qualify eso so odi hene ase no nyina simple enti mo ya mo ho kwa betua mo amo yesa Mame mfiri no so onua bi se golden stool no Asanteman use no efiri bono na wo ba be wiai menye ho akinyi demu ade ampese mebusa nie ebrebe na Asanteman ne bono ekonye na opimso se etu esikadwa na besi ne na so ama enu achi wona gita nkyira kokko sa sikadwa kuriya de nkyirafo se ye wo modia e na Asante ebe faaye enye de nkyirafo nyina do nkyira mrantie bi ese ye wo modia e na Asante be faaye emrantie bi nso obono se eye bono dia e na Asante ko faaye emrantie bi wo German se German de e na Asante ko faaye e na Otumfoɔ te so enti ye mu de hia no kure wo mu ni se asikadwa ekodi manhia no kra enya baako na mu asikadwa kofi no a konfo ano chede ba commande ba e be kire Asanteman sunsun no de eye baako pe eno by ansana ema untim jakari kra de request by say ono na ye o mu wura enti ono na sikadwa ese no eno ne ma ntokwa no ebaaye no Asante ne de nkyira ntokwa no enti se obi ansana wo be kono no abaye request ya ade enti na wo be ka se one no kokon yere na ofa na sikadwa dwene ho yie se to asomu na se nyansa wo mu a de toso asikadwa no bai ema nana se etu edi akon echire ene ono nso so etoye otoye no ana ne nana opokuare ebedi ade ansa na opokuare ene nana bono hene nana kwachi ame ya edi akon sabe na asikadwa no wo ho enti se mpo se sikadwa na ewo bono no ekodi Asante a na ese eno no ewo ho dada enye eno any golden stool no. Number 2 Jamai fonso se wonso so de one de any golden stool no enya no kore efri se na Otumfoɔ pokuare abedine nana eye nana setu ade etie sikadwa so ana Jamai hene aboko finzo so ye esikadwa ana nana pokuare kache no sade de nkyira hene ka ekire Otumfour'S etu se me na me ya muwura enti me na ese beten sikadwa no sa nana pokuare so kachire nana aboko fi se me na me ye wuwura ti me na ese beten sikadwa so ni kwan se wo tene sikadwa so edi okon bai ema okon no Asante di Jamai so nkunim eche na nakwadwa di nkra enso so yi emo ye bi ma no Asante edi ni di akon je sa sikadwa no nso enti echere se na esikadwa kofi no ho ana esikadwa foforo nso so asa abekeka ho enti esikadwa kofi ya Asante sunsun de enya eno a
afa mi nua no no a wo ka asasem no a esa ka se Baffoe Pim wonye Asantehene ba se de omo kananko ye Asantehene ba enka Asante entwa na suo enye no koresa where you are just doing instigation no kore wo ho ne se Baffoe Pim ye Asantehene se tu eba na wo a woni mamamre ni enim se Kumase eni amakom enya akon okon no mu na wo se Nana se tu eyire ne mba eni binom pe ba bi fa enti wo mo hwete eni wo ba betena friends nkransa if you say so what na ho a enke bi ebinom be ye wondom so ho enti saa na tie Nana se tu eyire aye fere sapoma ena one no wo Baffoe Pim enti da bia ye ka se asikadwa piesie ene nkransa hene ena asikadwa yire panin ene nkransa hema enti de wo mu nyina no enti mesrawo mensesa amamre bia mensesa abakosem bia mahu se binom abo wontirim se wo sesa abakosem eno de mehu a mem tena ho mechirim so ho bihu a mechirim if say abakosem na wonso so a wo bo wontirim se wo pese wo sesa abakosem no efiri baabi a atiefo ne arefo nyina ni baabi efiri monka no kore na no kore ne mfa montena motu minim se ebi no ya kristofo ebi ye nkramofo ebi nso ya akonfo munyina munnim se onyame wo ho ana munnim se onyame bebu ni paatan ti ade na ya monka no kore na mutwa ntoro atoro emwa yen medamo ase